Nti Ibrahim asa me de open am we wi. Me ba cho. Okay, nti Ghana for your krado. Yo. Yaka emma bebre ho asem. Na Ghana ha maso se wo kan ma kukudru for ma ye niama bebre a se ne aya na meta aka no. Unya kan ya ne abo ya asantoa. Ya asantoa. And ya se wanka ya asantoa din na dodo na ebo. But yama amanfo ehu se mani bi so aba ye bi. Na ene meka oba ba ko ho asem na fi bi ne be ma ba ko di aka. Okay. Oba no ni din e de Abena. Abena anaden. Abena. T. ABLE. Yes. ABLE. Abla. Ah, okay. Pokou. What's in it? Debbie. Me ne. Your friend Abena Pokou. Ghana ya. Na Abena Pokou ye. Na oye deshie. Na eye osei tutu. Ne wo fa ase ba akono no. Na edubri bi wo Asante memu. Eye Asante hene a wonya ne ba bi ko osei tutu. The first. Yes. Okay. Ebri bi wo Asante memu aye breni ti ebetwa ne ti akakra. Na menteme ho ase ene ntokwa bi ewo ho. Eno nam so ema sa breno na osei tutu first. Odi ade no. Mami ana ewe ye frɛ no Abena Pokou eka nipadom bi ebo mu yo ma adwen sɛ omu betu bata edi fiam Asante mantam mu na omu de omani akyerɛ eye atoye fam na kwa na omu kɔ no na omu hwɛ sɛ omu san akonya beebi akɔtena akɔkyekyere busuan foforo wo na Abena Pokou ya meka na asemi Ebra omunam kwan so a omude omeni akire na wohwe atoye fam dia na Côte d'Ivoire fam na omude omeni akire na omukwa omukotu insu bi insu ne frɛ no kamo wo ho sisi ana enwe ye kala no nko he ana yenkoye ahwe so wo munti omudu ho no na afei no bia omabedu no insuo nie wo se yetumi twa na akoye den enti na Abena na wakoye omokandifo ono ba besia na mema nka ho emema ka ho na mema mrema emema na epu omoto akogina bebi to say don't reach him enti ebre ba sa no na one ene yebeka se na bosomfo bi ka no ho omunim ewiem omunim sunsumu na obi se omo se na yebe ne den na yetumi atwa nsuo yi na omo kanche na omo kache ne se nsuo yansa na yebetimi enya kwan ye de atwa nsuo no akọ asase no eda yenim ho no age se yeyi musuo bi anase yetwa yebọ afọre e de ma nsuo no yi apaye enya apaye keke emu no age se yedi nipa na etwa so na nipa so e wo se yedi twa so no eye nipa oye dehye ti e wo se ye nipa oye dehye owo me kan say bloodline wo oye leader na wakoye nipa oye dehye ti na ye den na abakosem ochira Abena Pokou yobi ana ne ba ketwa eka no ho ehye nechi oba be sia ono wawo ne ba abofra ehye nechi no ebema eba ne saa no abakosem ochira Abena de abofra no emaye odi tunsuo no mu odi tunsuo no mu ana nsuo no fa abofra no ene koye abakosem bi echira ehwo na abo bi efre no say hippopotamus na Don Richie ebi mu aye artwork of Abena ebro kra ne ba no Don Rich utumi di to Facebook no so man ya na omo aba Facebook no mo mehwe na ode to ho ode abofra no to ho a nsuo no wonse wutwa aboa na efa wo nsa afa ehwo na aboa efre ne say hippopotamus omo be gu nsuo no ni sa nti abakosem bi echire a omo nante emoa no so no mu di twa nsuo no wow yes abakosem bi echire a emoa no so won sa amoa na from hippopotamus omo so pa nti omo chi
ɛna ɔmo nante so Edi twa nsuo no. ɛde twa nsuo no na abakɔsɛm bi so kyerɛ a na nnua bi wɔ nsuo na no nti ɛbrɛ a ɔde abɔfra no bɔ afɔdeɛ saa no a ɛfaaeɛ no ɛna nnua no mu nyinaa koakoaeɛ ɛna ɔmo faa so but abakɔsɛm no kyerɛ a ɛyɛ hippopotamus. Brian mama menkyerɛ mu kakra. Wo se abra a wɔde abɔfra no bɔ afɔdeɛ na wo ka sɛ ɛfaaeɛ obebisa sɛ ɛfaaeɛ sɛn. Yan ya tene kura sɛ pɛn no. Yɛyɛ nim. Me kuro ma te meduasa. Nsu kɛse da hɔ ɛyɛ nsu abena. Ɛyɛ brim. Okay. Na yɛhɔ kuro dua no mu no yɛwɔ maame pani bi ɔkɔm nsuo no. Nti yɛfrɛ no brim kronfoɔ. Okay. Na edu bre na so okoyi apayɛ de ama nsuo no a me makɔgyina hɔ bi pɛn. Okay. We nyɛ atesam o. Ɛne ya de da hɔ a maba bɛteɛ. Otwa aboa ne ti sa akokɔ no betwa ne ti a. Anaasɛ ɔde ne bɛto nsuo no mu a. Baabi a aboa ne bɛtɔ no, sɛ nsuo no bɛba bɛfa na sɛ nsuo no bɛgye ato mu a ɛhɔ no etwa kanko, bo se ekyi ne ho saa na aboa no ayera. Nice afa. Enti ohwɛ a mfonin bi a artistic work bi a. Okay. Mo amaba e Facebook no. Omo hwɛ Facebook. Ɛyɛ Abra Pokou. Wọ́n nipa dɔm a na ɔne ɔmo nam. Nti ɔmo nyina di n'akyi. Ɔmo nyina di n'akyi. Ɛna abɔfra no na ekuta no. Abɔfra no. Na abakɔsɛm kra ɛkyerɛ a ɔdrɛse abɔfra no in regalia. Adehyetade sa ahemfo ɛha. Ɛna ɔde ɛhyɛ abɔfra no. Na adɛnti ɛnɛ saa nsuo no America no ɛda so wɔ hɔ. But ubedu ɔno na yɛbɛka sɛ rocks wɔ anim. Ebi mo si ɛnyɛ no korɛ sɛ hippopotamus na saa bre no ɔmo du hɔ no na nsuo no ayɛ ma eyiri paa nti na yɛ ade ɔmo twa ɛnyɛ yie nti wohwɛ mfoni no a ɔmo wɔ yɛ Facebook oba Facebook a bɛhu ɔmo kura abɔfra no sɛ ne din yɛ Abena ɛyɛ Abena Pokua abakɔ asɛm nti oba abɔfra no ɛna bɔ ne bo no wotisɛ maame no na ne ho ɔfɛ paa nti wɔn ɛmoa no pictures yɛ ɛmɛdi abɛ hippopotamus no na ɔmo baayɛ ɛbɛsan lie ɛbɛhyehyɛ ɛna otumi ɔmo nante ɔmo so okay nti mfoni bi a sabre na picture ni hɔ but sɛnea ɛteɛ na nkrɔfoɔ bɛnya nte aseɛ no ɛmoa no baayɛ ɛna ɔmo nante ɔmo so ɛde twa nsuo no na ɔde aboa no to nsuo no mu no a ɛfaayɛ no ɛna ɔka akasa bi ɔsɛ bawole na ɔyɛ de no Abena Pokua no yɛ de ni maso ɔyɛ Asante ni me say Asante na bawole na yɛ de bɛ kasa titi yɛwɔ akan kasa okay uba akan kasa ni mu a yɛwɔ kasa hodo bebree ntiti ɔde abɔfra no to yɛ na ɛfae no ɔka kasa bi ɔsɛ bawole asɛ ne sɛ bawole ɛkyerɛ sɛ abɔfra no wu bawole asɛ ne sɛ abɔfra no ayɛ den ewu na ɔmo kɔ settle yɛ enti saa nkrɔfoɔ no ɔmo twa nsuo no kɔ nsuo no gya ɛkɔ settle hɔ no na ɔmo atrɛtrɛ ɔmo da so wɔ hɔ bawolefoɔ no wɔ hɔ ɔmo wɔ sesi a yes ɔmo wɔ sesi a wɔ Cote d'Ivoire sesi a bawolefoɔ no nti ɔmo twa nsuo no Cote d'Ivoire asase so na ɔmo kɔɔyɛ yes nti yɛfrɛ ɔmo bawolefoɔ okay abɔfra no wu wokɔ Boakɛ wate Boakɛ da mate da wobɛhu ɔmo wɔ hɔ nti Abena Pokua ba no ɔde ne to a ɛfaeɛ no ɛna ɔsɛ bawole abɔfra no wu na kyerɛ sɛ abɔfra no wu ɛne na nam so ɔmo tumi nya akwan ɛde kɔɔyɛ ɛde twa nsuo no nti bawolefoɔ no ɔmo wɔ ɛyɛ Cote d'Ivoire no ɔmo nkyi paa ɔmo tresi ɔmo nkyi ɔmo yɛ asantefoɔ bawolefoɔ no a ɔmo wɔ Cote d'Ivoire no na wonim sɛ Cote d'Ivoire wɔ hɔ yi wokɔ hɔ a ethnic group a ɛso paa ɛwɔ hɔ about 32% ɛyɛ akanfoɔ a bawolefoɔ fall under ɛyɛ ɛyi no wow yes ethnic group a ɛso Cote d'Ivoire wɔ ethnic groups no ahodoɔ bebree about 60 but yɛakyekyɛ mu bɛyɛ 4 mame mbobɔ nkyekyɛmu 4 no mame mbobɔ nkyerɛw yɛwɔ akanfoɔ ɔmo na ɔmo occupy ɛyɛ the southern part no yɛwɔ ɔmo nkɔfoɔ bi so ɛfrɛ ɔmo Gaulofoɔ ɔmo na ɔmo occupy northern east ɛna afei yɛwɔ Krufoɔ ɛwɔ hɔ ɔmo na ɔmo occupy central southern ɛna afei southern west ɛna yɛwɔ Mande for ɔmo na ɔmo occupy northern west ɛna afei nti wohwɛ mu a the akanfoɔ population ɛwɔ
Cote d'Ivoire no. Omo ya about 30. Eno ye boake ho no. Enye boake Hofon almost that account group no. Okay. But we account groups be brave. Okay. But we share that account group about 32%. Okay. Mo inti boalefo no u trace omunchia e trace ba Asante crew. Okay. Yes. Inti enene boalefo history Abra Pokou and the DNM. yes. E konsa kono. E de ne ba a wo ye this year e ba for the because omu bisa omu kwa ebisa no e kire se e kon mefa so mmeko na je se sa sacrifice no koso enye obia so ba enye obia keke e wo so obia for falling within the bloodline ahofama ene sabi oda ye nananom omu di kan ba asasi so no e be da na de kire ni nua eye person nku nya ba mena mfa me bango mena konye. But you see, at that time, not almost as a leader, you love your people. You sacrifice even your life for them. But what are we seeing? And that is why, and that sa abakwa some women, omoma yensuya na enyanti wo yema and the yasifu mu. Because me did hear say sa abakwa semi e wo ya curriculum mu ne ye kire mo fra no ade na ye de kire wo mo a abofo ne nyino benya se so obetumi baye benya sa odo we e be sacrifice ye e ma ene ye te asase so a ende me so menyin na menya dibre bi ana me bobra no a me so metumi sacrifice even my life e dia save multitude I me yana that's ne se rade aduma ye ba me de ba olefo nwom be ba na ya wabo me de ba olefo double Cote d'Ivoire omu da so ho omu form part of the Akan ethnic group na kasa be no mo bom ka French ana ba kasa na bi mu to make French yes amon ka twi kra ho ye wo nkofo mo ka akan kasa ba olefo no o hwe omo no omunchi bebi omu fi ba ya u trace ya o de be ba Ghana present day Ashanti eh amon to abai we o Ghana omu tu ato wa okay very much o kwa de bi ba wa mama you very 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 excited because sa story mente da no kra ba ko mente Abena Pokua ho abakwasem sei matese Ghana fo bi wo Cote d'Ivoire ya so kwa ya wo Ghana krokra wo ne ade Ghana fo but mente sa abakwasem yi da ada ethnic group da ko ye de almost so much ba ma fans